25, 25 years, a Asantehene sɔɔ Pompo nsuom asua kyerɛɛ Kumaseman, owie osua kyerɛ Asanteman ɛsɛ Asantehene. Ɔhene mfeɛ 25 a ɔdie yi, ɔde asi n'ani so sɛ ɔbɛyɛ nneɛma bebree ama amanfoɔ nyinaa ahunu sɛdeɛ ɛsi teɛ, sɛdeɛ nneɛma ɛkɔ ɛne neɛ ɛkɔ soɔ. Ɔhene de nneɛma bebree ana ɛhyɛ mfeɛ 20 afe dida yi mu. Yɛfi aseɛ ɛde firi Sagranti, Sagranti sa a ɛde bɛ mfeɛ 120, 150 years nie no, Santehene ɛbaeɛ ɔkae saa afe dida no. Saa nso na afe wei a yɛwɔ mu yɛ November ɛda a ɛtɔ so 24 na mfeɛ 100 a yɛkyee n'aprɛmpɛ ɛde no ɛkɔɔ Seychelles, ɔsan ɛbɛ Kumase ɛba bɛyɛɛ Santehene na mfeɛ 100. Ɔhene bubu nna nyinaa hyehyɛ nneɛma nyinaa no, ɛnɛ ɛne da pɔtee a wɔde mfeɛ 25 afe dida no ɛbɛ awieɛ. Twɛdi ampɔmbasɛ yɛ adom Kwame Dodogo so adaro ma afe wei yɛ mu nso ana Asantehene adi mfeɛ 74 de Asante ɛne Ghana man ɛne nnipa nyinaa ɛka no sɛ ɔhene, yɛma wo tiri nkoo, yɛma wo tiri nkoo. Abusua, deɛ ɛkɔ so ɛwɔ aprama yi so yi, da biara yɛka sɛ biribi sɛ ɛtɔ fam a yɛde ɛbrɛw aha ɛtete obi kyerɛ ne din ɛde Kofi Kagari aha ɛna nimdeɛ ɛne nyansa wɔ. Yɛnkɔe na deɛ ɛkɔ so aprama no so nyinaa no yɛmfa mmerɛ mo. Ɛnnɛ Asante aman ne 70 anaasɛ 66 no nyinaa aba, na wɔn aba a na nyɛ wɔn nko a, amanfrafoɔ anaasɛ ahɔhoɔ nso aba abɛfra yɛn mu, Nkranfoɔ aba, nnipa ahodoɔ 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 a wɔn tete Kumase nyinaa aba bi sɛ ɔhene ebi 25 afe dida no ɔma ɛda ɛde to hɔ ɛde ma ɛyɛ ahɔhoɔ a wɔwɔ Kumase. Wei kyerɛ sɛ Santehene ɛdwene Asante ho na ɔnyɛ Asante nko a, na mmom ɔdwene Ghana ho ma no kɔ wiase nyinaa. Meden ɛde Kofi Kagari aha, ɛna nimdeɛ ɛne tumi nyinaa ɛwɔ. Yɛnkɔ aprama no so na deɛ ɔwɔ no yɛnkɔ nkɔfa.